Anope die Erade asade BAAH HERBAL Hospital abedom ye. Omde nnompe no a nnompe di ebibiduro chire. So unim say first ba na mbua na yese ye de aduro chire no. Modern way. Ena BAAH HERBAL Hospital wo mo de aba, mo ya admission so. Tinye nnompe no nko a ne ndu ahodo ho so a omde boye. Timedofo pa no pay me mo ache. Yena. Ebibi aboko de. Yakopon Adom. Nana Dr. BAAH ne ho te say. Yakopon Adom ne ho ye pa. Enyame ase adawoma. Yeni nkomo hwem ennompe mu ne awie a ya aka na mutimi ye nso de atoa so. Yeni nnompe mu enkomo nkakra. Ye aye nan no aye boneless kakra no eni die mu ye ba BAAH mutimi boa ye na. Yo, I'm say enfranchise de enfranchise akese ma ahwefo. Sir. Na ye ne say BAAH HERBAL Hospital de bibi biara e fa dompe mu ha nko ade. I just say be a one farm and be people. So the bass your home quandia, a dumpe mu ha quandia, or the baha, free home corner. Not said and then let's say no, and yes, I science be. Okay. Yeah. Wow. And it is a old bulllex who said they you a fadum people how there, a BAAH HERBAL Hospital, so no somebody be. And he ain't was now you're here in the Afufra boy. You, I'm say BAAH HERBAL Hospital, say be a mouth for him say, dumpe where you man, no, and said dumpe why edgeman. Na yade bia ewo uti ebepem na ase what about be mo BAAH HERBAL Hospital a etu sa yade na ase edema na yakwa adwumadi no kra akwa yon aso ne se ye bibidro ya na editu yade bia ase enti emra obi ede ne hawo ana ase ode na ma na bia ba be mo e BAAH HERBAL Hospital ase yo no yede eye abibidro a obo ade na kasa etedomo yen se yemfa ensa ho yade emra ya ba be mo na sa so hai sinya ohaw bia we ni padua mu ayemfa na bibiduro na ansa ye ho yade na eno ho nimde na e BAAH HERBAL Hospital akache enti na obi biara de yade bia aba be mu ho no ma onfiri ase ho enkofi na saa na yade na etete no yade a eja ne ho edeko enti se bia yade bi na ma ene wote hoiche mu anase yade bi na ma ene okura eye crutches a ode ahye o moto ma anase ne ya ode abatwe atoso na ode nante se no nka ho a ayade abetime to na mumbia hye so se wa BP mo BAAH HERBAL Hospital sa ya de corona ne ama wote hoiche mu sa ya de corona ne ama okura eye crutches a de nante no obeje gu BAAH HERBAL Hospital ama asande onan anante akofie eno de rest assured se oba BP mo BAAH HERBAL Hospital kwande a ebia na wo de na ha no ma BP mo hontia na emom no sanko wanya gidie tu gidie na ma wa BP mo BAAH HERBAL Hospital a umfri ase honko no na nyakopon ahye ne ho animunyam ama wo hu se ampa oba BP mo BAAH HERBAL Hospital no egese bia e ba e kan sa keke na emom no oba BP mo ho no ma yade na ha no yade e bija ho de akọ obi ho na ne de stroke yade na kana to mpem there's a stroke yade no so e ba ida say e be affect you ni pedua ni na mpo say ni pedua ne fa ba bi mpo ne be fa ana se e hyase na wo se ye wani nkosua sase chia kwa kudi ba bi foforo wano ana se wani pedua no wani ni pedua no kra no enso den sesa ani nti sa we ni nyina no na ma bi a eda ne ho adi e wani pedua no ansana wohu ne se stroke yade bi epempemba broni okase bi ya kan se prevention is better than cure and nti entrance emma yade no emma medokro entrance emma meje entra ha ewoni padua no ansana washa asese obetu ho anamo eden a ebeba na obunse ahyase se bow enkaye se obunse onsa na se onan obunse ahyase se ewososo afenso otrance na se wokwa onan po na se woso ade bi mu chekakra bunse saa onan na se onsa na ayetiti wenim nyina ekire se eye moja na wose nkidi afrosa ni yi ewoni padua no eno na ohaw aba ho eno na bia moja fi bia ba be ka ho eno na bia srade bi aba be ka ho eno nti na ma entini no so onze stroke ade so de enti mu adwuma ho eno nti na friend say enjoy ade no eno nti se ba ne se entini no ohaw bi aba bi pie ho a na ye se be bia moja na wose nkidi afrosa ne efa bia no se ohaw ho no ma enyade a moja na betime de afrosa ne afa ho na eba na sa so de na sa ni padua kwa no so ena ohaw ayeden aba ho no eno nti emra obenya eho empopoe emra betene se bibisa eda ne ho adi ewo honam nani no na wape se oba BP mu BAAH HERBAL Hospital aseo se ne be ya yede bibidru be sia no kwan ede ama eno nti se bia also de ya de a eno de achewo deda
anaasɛ yɛ kan ya wampɛ mua ɛna hwɛ ya na yade na ba bɛka wato a ɛno nkyerɛ sɛ bia wo ba bɛpie mu hɔ no ma ɛne da so ɛni hɔ ɛmfama ɛne da so kɛseɛ pa ɛwɔ hɔ ɛde ma wo ɛnam sɛ BAAH HERBAL hospital de medical kan sɛ wode yade na ba bɛpie mu hɔ nko ade a wonfiri aseɛ hɔ ɛnkɔ fie no na sɛ a different story altogether wokɔkora na wohu mpo sɛ ɛbere bi atwam no na saa yade wi yade a ɛtetew ɛne nti no ɛno ane sɛ obenya gidie no atu ana mo aba bɛpie mu ɛwɔ BAAH HERBAL hospital aseɛ sɛ na bɛyɛ so saa stroke yade ya wode akyi wakɔkɔ baabi ahodoɔ bebree nanso yade no sɛ ne ɛteɛ na nete a woma bɛpie mu wɔ BAAH HERBAL hospital nti a ɔde bra bɛpie mu hɔ na aba bɛpie mu hɔ no ma bo sɛ ampa nsoso na ɛwɔ baabi ɛna ama aba bɛpie no sɛ ɔyade na wode akyi na onya ano aduru na mmom no ode etu anamo na bra bpm e BAAH HERBAL hospital aseo e ade a oba e de bibiduro e na besa e ade amowasan agina ona so biem stroke ade no ode ba bpm o BAAH HERBAL hospital a kwan miensa na efa so a e etu sa stroke ade na se ya mo edura ma wanu makọ ni pediem ama aye enchini mu adwuma no saa nso na ye physiotherapy bed a eno ankasa ye afidi a ebe massage ni pedia no medical candidate se eye entini mu ya de entino eha na eye entini na emu asisie eha na eye entini na ohaw aba ho ani ti se afidi ankasa massage ni pedia no se na be ya entini na emu asisie ana se ohaw aba ho ni na no atimi abiebie ni na mu yi e de aba ho ama mo na timi e de afurusane e wo ni pedia nim saa nso na enam se akoye ntimu ya de entino se wona ya na se wonsa na se ba bia na affect ya eba ne sa na anantie anase se de be ya obesan esen gina ona so wiem no e yo how e de ma ane nti ye de wo fa sa akwanya na nyina mu se na be ya obetimi asan asi wida da mu bim ane nti na meka ne se oba bepi mu a stage mensa ene de wo fam no nti ne ya de ma amoa no makọ ni peduam ane afidi na woda so e nankasa ye ni pedua no ho adwuma ene ne a ye boa wo amoa asimi asa etutu anamon bim asan ye ba ye se ne na wotie kane na ane nti na ama akwakọ wiem se obi di stroke ade bia ba bpm o BAAH HERBAL hospital asio a o free home kono na ya de a wasan asi na dada mu biem na ya de a ne rempo afi se bribi atwam no na stroke ade ama odadam a ontimi mpo enyina na nanso bribi atwam na stroke ade enti na kontimi mpo empeja na nsa anase ontimi mpo emfa na nan ankasa enante agese bi obi aboa no nanso ababpm BAAH HERBAL hospital na de ade a yankopon ahye ne ho animunyam e wona brabo ani nti no se bi a wo hwe ana wutie na wo stroke ade na etete wa na mpo se odofo bi onia bi na woni mpo se stroke ade ha na amane enye wo hawo kese nya gidi na to na mo na fara bra bpm o eye BAAH HERBAL hospital asio na on free hon kono na ya de a wasan agina ne na so bim ye ka na sanso de bi na wo adwuma wo ye eye intrase ene nyina ho nti ama how ene amane aba bpm e wo wachibrem so na ka ye ne hu ne se wachibrem no so eno na e pila ede mani pedua no ene nti enya afianse na okọ ama ye de sekan bi akọ kan na ye de dade bi akọ hwehwe ede ama wo e ba na sa ne de a na se akọ ye how ene amane ene nti oba bpm o BAAH HERBAL hospital asio se na edi kan kadeda no se ye bibiduro na edidi ejuma die nyina nti wachibrem na ho atochima se a chiro se bi emu na bi nti bra ne mfa nkwohwe fidie bi mu na no na besam wachibrem na se agina na naso bi ma BAAH HERBAL hospital pe na oba na o se saa baby kro no ba enya de ye de kwakwehwe fidie mu saa baby kro nso baby a oba enya afianse na ye des dade bia kwakwehwe wachibrem no de ama na emom no ya bibiduro ya na beba na asa agina na naso bi enam se wachibrem yi eno na ye nipadua na eno na ye pila ekite nipadua no nti so how bi ba ho de a na se nipadua ni na na ye den o how aba ho ani nti hye so so ba bpm o BAAH HERBAL hospital mreko a wanya eye spinal problem mreko a wachibrem ho atochima bra bpm o BAAH HERBAL hospital sanso na ye kan de ya na ye de kwakowie mu e onumpenum dompemu so de ade a hadwe yi pa ani nti se odompemu hawo emra weda no besesa no ho na abetene se odompemu hawo oya ho nso na abetene se odompemu hawo yi ade a ode achi ya na se wapa ya no adura na nso nsanka na wonte BAAH HERBAL hospital nka ana se o ma mepimu ho enti na saa dompemu hawo no eguso etete wo ani nti nya gidi na bra bpmu BAAH HERBAL hospital se ya kwanhia na onyaye na onan mu abu na odompemu atoch my BAAH HERBAL hospital your number I did juma 0244 988 004 0244
988 004 and answer 0244 083 482 0244 083 482 and cry her baby or spenters into Fakao baby. As all cost spenters we see what baby a friend say 18 junction we see what pet taxi for home Lulu. Catch them say Oko BAAH HERBAL Hospital Adom the Baby Pim Awasio. Kumasin see a baby a friend say Atun Swagugu a buying iris a nature pay. Na jidi na bra BP BAAH HERBAL Hospital na ya dia. Ya da se nti BAAH HERBAL Hospital na yete wono mo enka no me kwa ba sisi na ye ba mo ba ku bi so ho ni atwa so ye kwa ba.